Ghana fo nyina titiri na santuma ira te kokoso ana pia na na nkwaso ye chiao ensem bia koso na nsen na se ya mpini ya minimu wo ho a na ya sante no se de ye na naka se ye me ya sante ho hia ye no na ho hia ye ena na se ye me ya sante ho hia ye eni ti na sante wodom ye wo asante wodom ye ku a wa sante mamu a se bibi eba kuro nu na se eno me koso na se nya ye ka ho asem de ye nso so a ebebo ama oman no ana kuro na tumpon no eno so ye ka ho asem enti asante wodom ye members na hu yi aha wo hu ye organizer wa ha hu ye chairman wa ha founder ye bibia hu yi nyina wa ha president Dr. Seth na menzo me ka say ye nyina wa ha na asem ti trinity a enne se ye ne senkrefo ne Ghana fo nyina di nkombo ene se ensem bia koso a fa ye nana atikokoso otunfo ne visit to police headquarters no ho nsem na ye bese kakakra enya to midie asubiem nana do ma here emze ne yira fini ma bebre ne ye bese etwe na dwene si bibi so se de be ya onko gina baabi na onsan kekan san nsem na okan ni biu ya ma se ye ba bedi atem dabi na mum ye ba se ye ba ba address de okan ye no se de be ya kola bi ti baabi a obehu asante ankasa se de asante ankasa tie otumfo osetutu abebio eya asante hene doma hene woye doma nko ahene wonye bono hene se otumfo etutu ni nan eko IGP ho a se okwa professor nyuma eko so a ne kwa so a no na empo enka wase bo IGP mom ne ketutu ni na ba otumfo na se won watrase hu se oman no se 77 embedded as a penisi se penyi tifie na so oman ma ono so timbi na se waso otutu ni na so wokoho na se na na do ma hene kan ho asema ye atwetwe aso kakra ntina ene ya fe senkrefo nhia mu no ye kama do ma hene aso ate se otumfo so watwene mu tan ne batene ya ponti va no to otumfo da empo kra no empo sabi o bantima hene ne events ampo hene no ne saa hemfa no konti va no to mu na nkampezo otumfo so onim asante history anazo onim Ghana abakosamo a tama mu Ghana ne beba no otumfo asante no na ye de ho muntie ne pa tama mu Ghana no beba no na asante de ne ho empanifo bi na tena ase no mko no mko hu se no asante ya asante man ana mu go coast no so wo ho ana mo se yemfa mo ekwa be na mo fa so de mo hu free abrofo ne nsam ani esade a mo moye ne so ne ho efiri na mo hu se o mu kro na kakete enti de beba ne se e wo se o mu edo ho ebedo mo ya say if you can't beat them just join them na je se e wo so be sire nim de free ye nana na oteso den no ho ampa omo baaye no ense amoye ne se ka mo ma nana mo se nana de o ye king wo ye hene e ka se king na eno no ejina ye otumfo ye king no mo se ka mo baaye ni monarch system nanka ye nana abaye o hene ama ye nya prime minister ni nyina ama so nana onka bibia nana ya sumbie hene edi sembi base ya obati din obi anka ho bibia ba ase nana do ma hene pe hype a wodi asante de pe hype me nwa pa sa de we madwene ho amenti ase eti mon kama ye ka anase mon ma obi a wotie bia ma do ma hene nte se before Ghana no na asante wo ho mo Ghana no na asante de ho dada asana mo Ghana no ye den eba eti sa ye de ye hu asante de ho ababom na sa asante ni nyina kabo ene mu nyina makabo na ba ye Ghana na se ye na anya ye nya prime minister ma ye nya monarch system a na se ne president na wo so a adenti na president bia de bia konya obachia otumfo na do ma hena obachia adenti na wiase nyina se empompanifo ko pebosia enye memanu mo
eya president abetwam Lawrence kan bi Atamas kan bi yewura Mahama kan bi yewura Kufuor kan bi obi aka bi say so wo papa bosia na se edu de den a e wo so wo fe otumfo eti adentina yemfre na nadom ahene na yefe otumfo na embo ade edwetwe maso kra ne se ne ye na otumfo atutu ni nan e de akọ CID headquarters and as police headquarters na nadom ahene yemfre obi ai ana also lobby ni yemfre obi se wo ye wo hene wo na wo ye kin ekuro yi mu a fre ni yemfre obi na meka magana fo nyina so ate momma ye mudi ayewo otumfo senka wo ye kuro bi so hene a enanka kuro bi so a akede da no fom momma ye mudi ayewo momma ye mfa tribalism ense o man no because the equals no tribalism ye dey say o man no momma ye mudi ayewo because otumfo enka senka me say wo kuro bi so a enka ye nipa nyina bebo twi na ke yede da no fom nanso se mu de motemo ba bi na se mu de mu mfa ni die ene obuo emma ye nana ye ni anka sanka ye de obuo ye se ye ma ya santo nyae ti ye de ni die ne obuo nyina ma ye wura eti de me kama etwato ama ye nana do ma hina ati ene se efri ene ekro ye sere no onyina no mfiri asantesem se bibiba na so no free se opese oye bia onya bi no nyina no free asantesem na yenka asantesem so on the free say sebi on fa buo ma opemso a ye ti ade buo ma opemso ento nyina no free asantesem nim na yen to aso nye asantesem no so no so nya ne do ma asem project okay ye ko ye next ye hu say Ghana na ye hu say project a abandada no be ye twa mu no me hu say ye wura Mahama yehu se wotoa so nana yewura yehu se wotoa so wonkai na emom kuma se de motwa yeja madawroma yesramu interchange na ho asem no swami interchanges na ho asem na ye ka no yesramu ada ye de nyankopɔ di sramu yenkoto dwogu fom yesramu mumwa ne yenwie ikoma ina baabi a ye fasika efiri pa ya asantemem ha Ghana ha nyina ba bia fa sika firi asantemem nanso hwe mpunto be na ekoso asantemem yesra yewura mama yese wona wote so se omampanyin padawroma yensa de yensa yem kotodogu fom yesra interchange ni de yesra manyiwa ni hinta ho kra na bua na interchange etini enko na kronimu so enti kakra yesra mu a benefo because you development bia akokoko so waka yewura Kufuor be ye ya ene omoto atoaso sa kwan ye da amasaman sorry the friends pokuase nsawam road ye hu se omujato ho ba omuko kan ye kakra bi na no o masase ye yesram ye so interchange ni so hu hia ye evutro kunya ye wadawruma yesram mummo na munya interchange maye na eno no so ema ye so ye ne ayeti kronum ye hu hae kakra madawroma yesram a ye goto dwogu fom enti ene ye meeting press conference ye enoma miensa pa ena na nya de to so miensa mede ye de yensam ni nyina ba wie no de to so miensa no ye nyare ntiye se abisim kasa efri Kumase eloduko bonono so mudu abisimu a omosi wa ebe hu se Ghana Asantema flag ebe hu bia de beka josa wai ansa na wa den watwam to for sticker ana se otumfo sticker bia bo hu bia no de beka josa wai ansa na am watwam yesramo se amoye de mo fre traba wo na ana se de na moye yesramo Asante ni bruni eni ntokwa o etina makasa nado mahene uketi ade bia to ho na hweye anado mahene wo ye panyini sabi sana wu twa to ho no ni se dachi bia no e de asem beba o empanifo mo krom na moka bia wom ye se mo ni na nado mahene nkasa sabi ye se panyin trafie ma safiamfo
na panyin so wɔwe nanka no sɛ wɔtena fie ma nkwawe nanka no yɛka nankawefoɔ hɔ nso ka ho bi sɛ panyin wosi kurom mu a woso wotim bi o wotim bi yɛsrɛ mo mpanimfoɔ a mokasa ɛwom ɔma mpanyin ne ne nkurɔfoɔ yɛsrɛ mo mfrɛ Nana Dɔm Ahene ne ne ntrase ne ne sɛm a wɔka no ɛde wɔgya mom na ɛba o ɔn sɛ ebia ne sɛ yɛyɛate no yɛnkɔyɛ nhwehwɛmu a yɛde yɛhu no yɛsrɛ mo nso a moyɛ saa deɛ no ɛwɔ abesi mu wɔ no monyae asante ne Dɔm Ahene ntɔkwa asantefoɔ wareware dɔmaafoɔ yes ɔmo wareware dɔmaafoɔ wareware asantefoɔ yɛne ɔmo nyinaa yɛ adwuma even yɛkora yɛ adwuma yɛ ne dɔmaafoɔ ɛna ɛyɛ dɛn ɛyɛ sɛsi a me ne wo kasa me ne dɔmaafoɔ bɛɛ nipa bɛɛ mmiɛnsa na ɛyɛ adwuma sɛsi yɛsrɛ mo yɛni bono ɛne Dɔm Ahene ntɔkwa bia na Nana Dɔm Ahene wonyɛ ɛbono nyinaa ahene o woyɛ dɔmanko ahene adan nti na woyɛ ogya mom yi Nana wadawroma yɛsrɛw yɛde Nyankopɔn di srɛw yɛba ne sɛ adwama ɔnsɛ sɛ de yɛkasa ho basɛm yɛmpɛ ntɔkwa wɔ man Ghana mu sɛ ntɔkwa sisesi ɛyɛ Nana Dɔm Ahene wo yere ne wo nkɔla no ɔmbɛfa yi ebi a wo de wobɛtumi asesa wo yere ɛne wo ma de wo makɔgu aburukyire na ɔmo a mote ɔman no mu na mmerewafoɔ ne nkɔkorafoɔ nkɔla ne mmaa no ɔmbɛfa yi yɛsrɛ mo yɛmpɛ ntɔkwa yɛ kuro mu ntɔkwa ne bia kokɔ so ama bi so ama yɛde yɛne ahu ɛkwan a yɛde nkɔla ɛne mmaa ɛne mmerewa ne nkɔkora fa asoɔ yɛsrɛ mo yɛkuro mu asomdwe nko a yɛni obiara ni ntɔkwa mama nyɛ mma ntɔkwa sɛm bia ama tribalism tribal war ɛne saa nneɛma no yɛsrɛ mo yɛhia bi wɔ yɛkuro mu a madahoma yɛsrɛ mo nti ɛna butayi nti a yɛyɛ press conference no asante wɔ dɔm ɛnoa ne deɛ mede ɛba awie yɛsrɛ mo a deɛ ɔnteeɛ no Nana Dɔm Ahene nteeɛ a monhyɛ video yi ma no nkɔ viral na obiara nte deɛ ɔnte Nana Dɔm Ahene sɛm sɛ ebia ne wɔntee ne ntɛm monka nkyerɛ no because ɛnneɛma bi wɔ ha ɛkɔ so a ɛntwa yie korakora ɛnneɛma bi wɔ ɛkɔ so a ɛntwa yie na yɛdeɛ yɛnyɛ tu ɛho asi wɔ sɛ yɛbɛsom Ghana man ne asanteman ne deɛ ɛnoa ne yɛbɛyɛ yɛmpɛ ntɔkwasɛm ma obi afa ntɔkwasɛm bi ama yɛne dɔma ɛne ɛfɛ ne sɛ dɔma ne asante ɛni ntɔkwa bunu ɛne asante ɛni ntɔkwa yɛmfa asomdwe ntra ɔman no na mpuntu a yɛbɛkɔ so ama ɔman no agyina ne nan so no ɛno nko a ne yɛhwehwɛ nyame nhyira obi a yɛnsantwerɛfoɔ yɛn nyinaa nyame nhyira yɛ sɛ yɛn nyinaa yɛba ne yɛboa ma asante ne Ghana nyinaa atu mpɔn nyame nhyira yɛn nyinaa mɛda mo ase